Ɔdɔ kala no ɛte sɛn? Ɔwene Badanko hɔ. yi ogyinae ɛwɔ ɛyɛ Drumankuma. Badanko yi. Saa nti wɔntumi anwene wɔn. Anko yi. Oh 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 oh. Ti wohyia no a. Master balance. Sɛ ɔma no yakɔ. Ɛɛ ne ayɛ deɛ. Anko yi koraa. Oh. Me de menim sɛ assembly members no yɛnyɛ no politics but ɔno na de abrɛ me sɛ ND, NDC assembly members nie. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Assembly members nie. Nti Kranka NDC wene yɛ. Pinihi ɛso so saa. NDC san fa hɔ. Kranka deɛ na ɛden o sɛ NDC bɛtumi awini ɛwɔ hɔ saa electoral area no. Kranka sɛ yɛn nso so o but electoral area no yɛ baako. Pinihi nso so na ɛden sɛ NDC bɛni wini. Pinihi nso ɔmo awini. Yɛfiri so so ɔmo awini ɛno nso so na nka ɛden. Boana ɔmo awini. Boana nso saa na yɛ NPP. Afei Bɔdɔm, Senya, Fiema, Fiema yɛ Binai. Ɔno ɔbɔ adwuma pa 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 pa. Nti ɔno wa maintain wɔn. Ɔno deɛ ɔkɔ 100 times ɔbɛwene. Okay. Ɔno na ɔmo to ɔmo moto na ɔmo de kyekyɛɛ no. Ɔmo de maa na ɔde kɔ ma health center na ɛwɔ hɔ no. Okay. Ne moto no assembly members moto no. Ɔmo de maa na ɔde kɔ ma health center na ɛwɔ Fiema no. Sɛ mo fa nyɛ adwuma. Na nipa wei bɛgyina mo ntoma no. Hwɛ adwuma a wɔbɔ wɔ Fiema no Binai. 90.7 Ɔno deɛ ɛnyɛ FM. me nwanwa koraa. Ɔno yɛ NDC communication officer Oh, okay. wɔ Nkoranza North. Okay. Afei Bɔnte nso akɔ ama NDC Asɛkyɛ Tankɔ Asɛkyɛ Tankɔ Tankɔ deɛ NDC dadaada Asɛkyɛ Busua Busua no yɛwɔ mu mmienu o. Yɛwɔ Busua New Town ne Busua Kwagya. Ei na ayi odifoɔ wanwene. Ei. Ei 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 Oh. odifoɔ engineering. Oh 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 oh. Ti Nipa yi. Nipa yi sɛ yɛbɛn dɛn. Ne ayɛ deɛ. Deɛ yɛdi sɛ final match no. Ei. Ɛyi as ɛyi PSG ne Ah, Inter PSG ne Inter no. Yɛkɔbɔ no hɔ. Yɛkɔ yi match no hɔ. Pado ɛna Bɛɛfi. Nti deɛ NPP susu wɔ mu nie Sika Busua other one no ɛhɔ yɛ Kwagya. Timi Ebu Duruman Kɛse. Wɔn sɛ Duruman Kɛse the electoral areas no sɛ yɛ mmienu. Ti baako no no. Afei Tom ɛna Odumase. Na sɛ NPP foɔ no nyaa. Wɔn nyaa 6. 6 wɔ ɛna NDC nyaa sɛ. 20. 20. Electoral areas no ɛyɛ 26. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Nti wei no akɔyɛ te sɛ general election o. Adwuma abatoɔ no ɛkɔ. Sɛdeɛ ewura mu general election no ana de ewura mu assembly members deɛ no. Because asa NDC NDC ewura mu saa. Yes. Ɔhu sɛ abatoɔ no yɛto 2016 aba no 2016 general election no sɛ wobɛhwɛ a ah baabi a wotumi sɛ nka NDC bɛtumi ahoɔden wɔ hɔ no awene paa ah na NPP afa nti menim sɛ ɛna wɔn a wɔkɔtɔ aba no wɔn ne wɔn ho kasa o hwɛ general election 2024 yi hwɛ baabi de Sunyani West Sunyani East mu ne hwan hwan baabi a wonim sɛ NPP bɛwe no koraa na nti menim sɛ ATS no duru a na aba no aban no ɔte so no na obiara pɛ sɛ ɔsesa ne nsa o sese o hwɛ asɛm members yi so deɛ akɔyɛ. Ɔn sɛ ɛna meka sɛ this time around no Ghana fo ahunu abatoɔ no ɔmo ahunu to ɛnkyɛ first na na ɛgye yoo ne akɔto ne sɛ ala biara no sɛ sɛ Ghana ni biara hunu sɛ wo a woba wobɛyɛ adwuma no ɛne ɛbɛma waden wayɛ wabɛdi aba no so nti sɛ wobɛtena so 4 years 8 years na sɛ woanyɛ adwuma a ka ehu sɛ Ghana fo ma wo chance bɛsa bɛyɛ dɛn bɛtoa so biem nti sɛ sɛ this time around Ghana fo biara ni ehunu sɛ adwuma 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 na yɛba bɛyɛ no adwuma nkwa na yɛbɛyɛ de yɛbɛyɛ nti woba na sɛ asɛ yɛtoa mu ase bɛyɛ nipa asumasi bɛyɛ se bɛyɛ se na woba na woamɛyɛ adwuma deɛ a the next 4 years yɛbɛyi wo afiri so ɔhunu nti ɛna na awuram general election a ɛbɛwura mu assembly members yi because meka sɛ ebia na assembly members na wɔwɔ so no nihyɛ de sɛ na sɛ kɛrɛ wohwɛ a na NPP foɔ no dominate paa but this time around ɔmo yi ɔmo ayɛ dɛn asi nkyɛn ɔhunu ebia nipa no bɛtena so no saa 4 years no wanyɛ adwuma no ɔbɛde nam hɔ saa kwa because meka sɛ the last time yɛkɔɔ ɛyi ɛɛ ɛɛ papa yi a n'ano yɛkɔ bɛyi wɔ hɔ yi wɔka kyerɛ sɛ ɔmo assembly member koraa deɛ ɔyɛ kyekyɛni bɛhu no kuro no so koraa nti saa nipa no sɛ na ɔde ɔgyina NPP anan mu a yɛbɛyiw. Maame ni nkɔmɔ mmra yɛwɔ Henry. Amoako Obeng yɛ Electoral Commission boss wɔ Nkoransa South. Bio, meda ase na mekyia atiefoɔ nyinaa anɔpa yi. Ɛɛ, na dwumadie no biribiara kɔɔ kama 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 kama. Deɛ ɛdi kan, yɛde aseda bɛma Awurade. Ah, deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛɛ, yɛde aseda bɛma Nkoranzaman sɛ nnora wɔkɔtoo santen ɛyi ɛto aba, yi wɔn assemblymen ne wɔn assembly women ɛna unit committee foɔ. Ɛɛm, nnora na ne nyinaa yɛnim sɛ market day nso no Nkoranzaman obia mu nyinaa ɛkɔto aba pɛpɛɛpɛ ma wɔn assembly ne wɔn assembly women ɛna unit committee foɔ. Nti yɛde aseda ma wɔn nyinaa, wɔn ayɛ ade papapapapapa. Na baabi a ɛyi polling station dodoɔ a ɛkɔɛ nyinaa no, ɛkɔɛ na nkurɔfoɔ ato aba na yɛka yɛyɛ nwanwa sɛ ei, na market day paa ni. Nti na kyerɛ sɛ next time no, ɛɛ yɛnyɛ market day bi a ɛbɛboro sei. Wei kyerɛ sɛ Nkoranzaman ɛba abatoɔ na yɛ democracy a na kyerɛ sɛ kakra kakra yɛkɔ yɛn anim. Ɛnna yɛn ɛda hɔ no biribi a nsi polling stations no nyinaa obiara tumi to aba. Wosɛ sometimes wobɛyɛ elections na problem bi aba na one or two anaa three anaasɛ number of polling stations ɔmo ntumi anto aba. So ebi wɔ hɔ ne nsuo atɔ asɛe no na abatoɔ no akɔ ɛdidi hɔ na adeɛ kyɛn sɛ wɔtoa so ne ade. Ɛso yɛn ho biribiara saa. Na yɛn wɔ electoral committee ahomakyere na nkonto no yɛaha yɛ adwene kakra. Ɛso ne nyinaa mu no, ɛtumi ɛyɛ ayi no nso nso hwee kakra. Ɛso ne nyinaa nso nyinaa na ɛma mu yɛ yi. Ɛnti no ɛtumi ato aba a biribiara amɛkyerɛ deɛ na kyerɛ sɛ bɛsɛɛ no. Nti so far nso ɛnyi a yɛkɔ ne biara sɛ biribi asi wɔ ha, biribi asi wɔ ha. Ɛnya nti biribiara saa. Oh, okay. Nti asa ɛtumi asɛn. Na wohwɛ turnout no na ɛte sɛn? Because mekɔɔ rounds kakra no, baabi te sɛ New Town polling station bi, ɔmo yɛ 600 and something, wobɛhwɛ na nipa bɛyɛ sɛ 80 ɛna ɛtoeɛ. Wokɔ baabi te sɛ Kasagyan, nipa bɛyɛ 400 and something ne nipa bɛyɛ 70 something na ato. Turnout no na ɛte sɛn? The turnout no, baabi wɔ nom a na ɛwɔ fam. But baabi wɔ nom a na ɛwɔ soro paa. Ɔho. Woka no bi sɛ Bonsu area hɔ no sɛ a, ɛno a ɛyɛ hɔ a na na yɛwɔ anwummerɛ no. Bonsu sɛ centers no baako, nipa bɛ over 400 ɛna ɛto aba wɔ hɔ. So, eti no, wokɔ baabi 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 a na ɛnyɛ bad. Baako na woka yɛ, nyɛ baabi a na na turnout no yɛ. Nti wosi Bonsu ne Bonsu na ɛyɛ? Oh, one of the centers. Sɛ na yɛ wɔ hɔ na ɔmo ka yɛ ɔmo nya over 400. Hey. That is sɛ okeka okeka ɛyi ne bom a. No, ɛno sɛ one center, just one center. One of the centers. I think I check it. Ɛna ɔmo nya 400? Yes. Oh wow, ɛna ɛna ɛhɔ yɛ paa. Oh okay. Okay. Wokɔ baabi baabi bebree a, in fact, as at time a yɛkɔ round bɛyɛ 9, 10 thereabout. Baabi a ɔbɛbɔ na 90.7 nipa FM. akotu no ɛkɔ 200. Sɛ member ne wie a, wobɛkɔ akɔto unit committee. Ɔno koraa na ɔnim sɛ unit committee bi wɔ hɔ. Ɔmode maa no naa no, ɛna ɔno deɛ ɔkɔ tintim six ne nyinaa. Nti ɔbaeɛ no na ɔmo sɛ ɔmo bisa sɛ ɔse ɔde wɔtintim wɔtintim nyinaa, na ɔmo sɛ dabi, na ɛsɛ nka wɔtim five. Saa yi no education asɛ ɛwɔ fam kakra o, unit committee no. Ah, deɛ gye ne sɛ yes, ɛwɔ fam, but yɛn nkurɔfoɔ no a ɔmo tete ballot no, ɔmo nso yɛka kyerɛ ɔmo sɛ obi a ɔde ballot no bɛma ne biara no, ka kyerɛ ne sɛ ɔreto ama nnipa din. Nti apart education a aka sɛ ɔto ma nnipa din. Okay. Saa na ɛno nso te. Okay. Mekae wei na meka kyerɛ wo. Ah, yɛkɔkɔduru hɔ especially me meto wɔ estate redemption hɔ mekɔkɔduru hɔ wɔn sɛ me din nni album no mu ɛno nti mentumi nto mewɔ hɔ a na me colleagues no bi frɛfrɛ me wɔn sɛ yɛn a ɛto special voting no eh, especially nsɛntwerɛfoɔ polisifoɔ yisi adwumayɛfoɔ no a eh, yɛto special voting during the general election no yɛdin no afiri album no mu nti yɛntumi nto nti na akyi sɛ woyɛ yɛ course woyɛ in fact me koraa mefrɛ wo eh, ansa eh, presiding officer ne mma kwan ne ade ade ɛba ne sɛn na eh, saa deɛ ɛkɔɔ so because mimi nim binom a eh, ɛno nti no wankɔ ankɔto so ɔni adagye afei na ɔbɛfrɛ na yɛayɛ sɛ ɔkɔ polling station bi a ɔmo dwoodwoo no ara nti wankɔ ankɔto ɛyɛ dɛn na saa asɛm yi tumi happen saa. Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, wohu sɛ Social voting sɛ yɛto aba wie a, ɛyɛ sɛ next time no yɛbɛsan akɔ back to eh, nipa ko no registration center anaa ɛkɔ ne register, original register mu. Okay. But what the meka no? Aha. Enti no, Eh, yɛkɔ ba yɛ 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 yɛn yɛn ni yɛ saa ɛm sɛ ɛbɛyɛ dɛn na ɛbɛyɛ oversight on the side of eh, on the side of the commission so aha aha because wei no ɔmo a mɛka yɛ special voting. Okay. So Sompa FM. ɛna wei nsa no ɔbɛyɛ special voting a ɛɛ ɛbɛ ɛyɛ difficult kakra. Agye sɛ ɔyɛ no electoral area by electoral area anaa unit by unit. So wate deɛ meka no ase? Aha. Aha, nti sɛ presidential and parliamentary elections a, wotumi tu baabiara no. So wei nte saa, wei yɛ no electoral area based. Yeah. So, aha, nti Nti na ɛno kyɛ nti sɛ ɛnti na. ɛsɛ sɛ nka na deɛ ɛsɛ nka ɛba ne sɛ yɛtoo general election no wie no ɛsɛ nka edin ba back to the register. Ɛna meka no. Na mo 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 ɛyɛ oversight mo ani. Nti no ɛɛ deɛ mo nfa nkyɛ commission ɛsɛ dɛ naa mi na ɔkan no but ɛno akyi koraa no ɛɛ akyire no yɛn mpanyinfoɔ ɛma ɛkwan a ɛɛ wopɛ sɛ ɔkɔto aba a. na otumi fa so a otumi yɛ. Nnipa bebree otumi fa saa process Yɛn yi mu nyinaa ɛde wɔn aba. yɛretie Sompa. Okay. Na na adeɛ baako so a na ɛyɛ me nwanwa ne sɛ me picture picture na picture me picture at least me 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 kɔto special voting koraa no a sɛ me picture no deɛ sɛ nka ɛwɔ ayi no mu ɛɛ Oh. register no mu wa picture no nso yɛhwehwɛ a ne yɛhu picture no. Dabi sɛ wo picture no Yɛyi afi main register no mu akɔka special voters register no ho. Special voters register no, ɛyɛ different from main register no. Wahu, yɛtwetwetwe, yɛtwetwetwe from various eh, registers ɛna ɛde ayɛ eh, special voters register no. Oh, okay. But ɔwɔ sɛ deɛ deɛ, ahaa. Nti ɛtwa aba wie a, sɛ eh, election bi bɛba a, ebia yɛnyɛ special voting a, ɛsɛ kɔ back to eh, ɔmo original eh, polling station registers no. Mm. Wate aseɛ? Ba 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 ɔhun sɛ 90.7 FM. um, uh, special voting for no yɛto I think yɛto yɛ deɛ second December. Aha. Nti na yɛnya nto yɛ no nyinaa no na yɛ picture ɛne yɛ din ɛwɔ register no mu. Nti ɛyɛ within bɛɛ one week no na mo printe saa register no nyinaa foforɔ anaa? Deɛ deɛ meka ne sɛ, Aha. wo sɛ de gyee mo mo nyinaa mo details. Yeah. Wɔpɛ sɛ ɔyɛ social voting a. Okay. Ɛgye mo nyinaa mo list ne mo a. Fabi asɛ mo de mo list baeɛ. Yeah. Ahanti EC ne polifo nyinaa mo list sɛ other station, journalist, security, EC staff ɛbɛyɛ adwuma ne ade nyinaa yɛbɛgye obiara details na yɛbɛtwe wɔn nyinaa details ɛde ayɛ special voters list no. Okay. So Yeah. ahanti mo center hɔ Sompa wokɔ hɔ nom a FM. wonhu wo details wɔ wo original polling station register no wonhu because ɛyi afiri mu yɛamfa anka ho. Mm. Anyɛ sɛ ɛyi afi mu koraa. Ɛyɛ temporal ayi a ɛyɛ sɛ ɛtumi kɔ back bi, ɛpɛ sɛ yɛde kɔ hɔ, ɛsan de kɔ back a, yɛtumi de kɔ. Nti yi sɛ ɛkɔ back a, yɛbɛyɛ register no foforɔ wɔ ho? Yɛbɛyɛ foforɔ. Aha, ɛhɔ no na mpɛ sɛ mehu no. Ɛkɔ back a yɛbɛyɛ foforɔ. Oh, okay. But it's like ɛnyɛ sɛ yɛsan akyerɛkyerɛ din foforɔ, ɛwɔ baabi yɛatwe yɛatwe afiri sɛ ɛyɛ software. So nti yɛatwe software no atwe afiri main registers mu ɛna ɛde ayɛ special voters register no. Yeah. Nti sɛ ɛpɛ sɛ ɛkɔ back a, they can easily put it back to the main register. Ah, nti ɛba saa mobɛtwe afiri baabi de akɔ but ɛkɔ a mokɔyɛ no biribiara foforɔ na meme din akɔ saa register no mu. Wansan akɔ back ae. Okay. Nti no, aha, nti obiara polling station a ɔwɔ no, ɛsɛ sɛ sɛ ɔyɛ special voting a, ɛsɛ sɛ ɛsan tumi kɔ back to the main polling station no. Saa na ɛteɛ. Oh, okay. Okay. Uh-huh. Okay. Mate ase. All right. So, um, deɛn na wobɛka de akyerɛ wɔn a nnɛ yi nyame adom yɛyi wɔn wɔn a wɔantumi wɔn antumi anto aba ma wɔn ne nkransaman nyinaa na yɛmfa wo ti. Ɛɛ deɛ ɛbɛka ne sɛ deɛ kan wɔn a wɔn adi nkunim abato no mu ɛɛ bɔ wɔn nyinaa aba so na ɛka sɛ wɔregye wɔn ani a, wɔnyɛ no kakraa bi. Nyɛ sɛ wɔyɛ de akɔhuru bi anaa biribi saa. Ahaa. Ɛnti no, ɛbɔ mu nyinaa ba so. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ, ɛɛ, sɛ wobɛhwɛ a, na mmaa participation anaa asɛ abatoɔ akyire yi, mmaa mfa wɔn ho annye mu saa in terms of candidate no. Mm, nipa nipa tu no, wɔn anwene wɔn, obi anwene. Sɛ Mekɔ office kɔhwɛ n'ayi mu ansa. Okay. There's appropriate time mbɛtumi aba na na yeah, yeah, ba verify information. Okay. Okay. Eti deɛ meka no sɛ next time no ebie nomination ɛma no kɔ mo ho nim. Wɔn ɛna ɛɛ assembly na bɛyɛ mɛma nko ara. Sɛ mmaa no yɛ nominate biara. Yɛ srɛ mo enya maa no ebie nomination sɛ. Yɛbɛto aba. Ɛɛ yɛreyi assembly women and ɛɛ assembly fo ɛne committee fo anaa even MPs. Wɔn mfa wɔn ho nyi. So na wɔn nso nko gyina. Because ɛɛ na wɔn nyɛ biribiara. Okay. Wohwɛ ɛyi ɛɛ assembly anaa deɛ mmaa mmienu pɛ o. Mmaa mmienu pɛ. Mmarima di ɔko mmaa mmienu. Ɛɛ ɔmo sika no wɔ fam yɛsrɛ ɔmo next time no ɛɛ ɔmo fam yiri committee deɛ na ɛkaka. Ɛɛ nti no yɛbɔ mpaeɛ sɛ next time ɛbɛyɛ election no yɛbɛnya mmaa bebree ama ɔmo abɛka mmarima no ɔmo atentam. Okay. Na nti sisɛ deɛ aka bɛyɛ presiding member. Ɛno no bɛyɛ dabɛn no no? Ɛɛ nkyɛ bɛyɛ bɛyɛ June hɔ no baabi. Ya mebisa ɛɛ director ka na ɔka kyerɛ me me ebi a ɛbɛsan asesa deɛ a but actual date ne deɛ ɛɛ ɔmfa nto dwa but menim sɛ appropriate time no deɛ ɔwɔ biara no ɛɛ na mɛyɛ aso ate. Oh okay okay mate. Mister Amoako Obeng yɛdase Sompa FM. Yɛdase paa. 90.7 FM. Ok, nti Mister Henry uh, Amoako Obeng yɛ Electoral Commission fo uh, boss ɛwɔ Nkoransa South ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no nti mmaa no wɔn anwene wɔn wo adawa no na mennim yi o sɛ mete sɛ ɛsɛ sɛ sunkwa hɔ baabi o saa eh, but ah, okay. eh, bɛrima no deɛ sɛ wantumi anwene ma ɛyɛ n sɛ adwuma wei wɔkɔyɛ bi ahwɛ next time biara no ɔyɛ dɛn wɔbɛtumi ayɛ dɛn anwene ɛyɛ mm. sɛ mmaa no wɔbɛyɛ dɛn biribia wɔn no wɔbɛgyim ɔkɔyɛ wanwene n'anim abɛyɛ nyamo next time biara no sɛ ɔyɛ ne nɔɔma yi na sɛ ɔsan kɔ a ebɛtumi afa ama no mm-hmm. sɛ na ɔka sɛ obi akɔ saa seven times na wɔnya no wɔn sɛ wei deɛ afa ama no nti adwuma no deɛ sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ wɔbɛyɛ na sɛ wɔyɛ w'adwene sɛ wɔpɛ assembly member anaasɛ assembly woman a na sɛ wakɔ baako na sɛ amfa a mama waba mu mu try your best ɛne yɛ better luck next time no ebi a next time na afa ama wo mhm, nti adwuma sɛ na mi sɛ kana aban deɛ ato awie nea aka yɛ adwuma no wɔn mmla na. Wɔmmɛyɛ adwuma no. Adwuma no na ehia. Nti yɛmmɔ wɔn nyinaa aba so. Nea ɛnweneeɛ biara no, ɛna ɔwɔ nea wanwene biara nso yɛmmɔ wɔn aba so. Wɔayɛ wɔn afa mu deɛ. Nyame yɛ adom na sɛ next 4 years na yɛte nkwa mu a, wɔn nsa ntra wɔn best. Ebia na 4 years time no akɔyɛ no better, akɔyɛ no like na wasra yɛ dɛn aba wɔn so back. Nti na na wɔ sɛ yɛka no abatɔ no ne ne si wɔ general election ɛno ara na yɛde bɛwura mu wɔ assembly members no mu because sisi a ɔhwɛ NDC foɔ no ateki more ayi because sɛ na wosi ɛka yi nkwadaa no akora no NDC foɔ ayi foɔ na wɔn kɔ wɔn kɔ assembly members wɔn kɔ pɛ assembly man no, mostly wɔn awɛn ne ama NPP foɔ no so ayɛ de binom adi ntwo. Nti saa nti ne nyinaa yɛ adwuma adwuma na wɔbɛyɛ no ɛna ɛbɛhwɛ so de ato ba ama wɔ adwuma adwuma. This time ama aka sɛ Ghana foɔ yɛn ni abie ɛwɔ saa nɔɔma no sɛ wo ba na yɛ de wosi so sɛ bɛdi man so na sɛ bɛyɛ bibi sɛ ma na wanya a kyɛ no sɛ 4 years ne so a, Ghana bɛtɔ aba ayi wo na de wo foforɔ aba. Nti wobɛyɛ adwuma no deɛ a, ɛno ara na de bɛwura mu na yɛde aso aba no ayɛ sɛ dɛn ama wo because this time round obiara ni ate mi sɛ mete wei sɛ yi mehwɛ nipa na yɛbɛyɛ adwuma no na mato aba ayɛ dɛn ama no. Na sɛ bla wobɛdɛn hu sɛ wobɛyɛ oh adwuma na obiara bɛdu wo so bɛyɛ 1 year anaasɛ 4 years anaasɛ wohwɛ no na adwuma nso ani a wobɛsɛ dɛ akɔ so ɔnkɔtoa so biem, wonkɔ so ɔntoa so biem ba wohwɛ adwuma a wobɛyɛɛ no na sɛ adwuma no sɔ ani a. Yɛwɔ bi mu hɔ a ɔma nkɔ bi. Ɔhunu. Yɛwɔ bi mu hɔ a ɔma nkɔ bi. Baabi te sɛ estate. Colleague ankɔ bi mu. Colleague. Wankɔ. The question is sɛ ebi ankɔ ɔkɔ ɔno so. Ɔno wadamfo koolɔ ne yɛ. Nti koolɔ no it's like yɛmfa no sɛ, ɛnyɛ sɛ yɛmfa no sɛ mpo akɔ bi guy bi wɔ hɔ a ɔno no watwe ne ti, ɔyɛ sɛ ɔtwe ne ti sɛ ɔpɛ sɛ ɔba a sɛ wonim Ɛdagyan. Ah, Ɛdagyan. Ɛdagyan akɔ two terms. Ɔtwe ne ti ɛna ɔmo ka sɛ ɔnstep na wasan twe ne ti. Kolege baa wɔtwe ne ti na ɔstep yɛ. Nti ɛmu wɔn sɛ obi a wɔwɔ ambition saa sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛ serve wɔ electoral area na sɛ campaign wanyɛ ne ho anyɛ o, sɛ ɔnyɛ popular sɛ ɛden o, na all of a sudden koolo ɛtumi bɛ twi afa no so saa. Adwuma ho sɛ asɛm a wɔka ɛna nana meka sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔyɛ popular paa nti wɔde ne popularity no yɛ dɛn ɛkɔ for the sɛ amanfo bɛyɛ dɛn bɛhwɛ ne din ne nso wɔwɔ na yɛ dɛn ato aba no ama no. But this time around, Ghana ni ntam na meka sɛ Ghana ni biara n'ani na hɔ manka sɛ nipa sumasi wɔ din wagye din nti na ɛsɛ oh nipa sumasi wɔ din wɔ nkran nti ɛsɛ kɔtɔ ma no. Bɛn no a me mekɔ estate hɔ sɛ hɔ na meto aba mekɔɛ no koolo the people a wɔn wɔ no ho no anaasɛ wɔn a wɔn de no baeɛ no a wɔn wɔ estate bi sɛ bra tontomu ne ade ade no adwuma no a wɔn yɛ wɔ estate hɔ no wɔn kɔtwe nipa ba na wɔn wei ɛna ne kae sɛ nnora no na yɛ market day wɔn ani anyɛ den ankɔtwe nipa ama ɛnyɛ nokorɛ wobɛwie no ɛnyɛ nokorɛ na yɛ nneɛma fo ase ɛnyɛ nokorɛ because obiara nya n'adwene sɛ meba abɛto aba no o. Dabi, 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 dabi. Mesi bra tonto yi a meke. Sɛ anɔpa na anɔpa no koraa na mekɔ ayi asɛ Methodist mu sɛ dwuma so baako mekɔɛ na wɔn sɛ wɔte sɔrɔ sɛ nipa den na ɛwɔ mu siesie na something asɛ that time a 8:30 na nipa 2 pɛ na abɛto aba na nipa 2 pɛ sei ɛna abɛda abɛto aba wɔ saa electoral area hɔ ɔho nti ɛha adwen aba na esi Tuesday no so ɛha adwen, but na ɛni options bi ayɛ dɛ ɛwɔ ho sɛ yɛbɛto aba no Tuesday no because na yɛatena ase ama time na yɛ dɛn abɛn awie. Nti no agye bo agye bo Tuesday no deɛ na ɛyɛ sɛ market day deɛ bebree yɛ dɛn ɛmɛto nti wɔn wɔn nyɛ nyɛ dena nipa no nyɛ dɛn ɛmma ɛmɛto. Mese estate ɔma hɔ no mɛto because ɔno koolo ɔkɔ hɔ no bra tontomu kɔtwe nipa na ɔmo kɔ dwom na ɔmo de pragea, ɔmo de car na ɔmo yɛ sei na ɔmo yɛ sei because ɔmo nim sɛ nipa no mma sɛ ɔmo ankɔtwe ɔmo a Nipa no deɛ ɛna ɛmma wonya nipa deɛ. kakraa bi so to pɛ wobɛfam. Wobɛfa because wɔn sɛ ade no. Asɛm no ba batoɔ no, me deɛ de bia meka sɛ one ɛnyɛ adwuma biara na woba a wobɛtumi ayɛ because wo common fund no koraa wonnya bi. Nti one, woyɛ popular ɛwɔ area hɔ, wohu nipa a wokyea nipa, Kyea nipa. W'anim te, wokasa nipa ho sɛ wate ase saa nneɛma nketenkete nketenkete wei wotumi yɛ a ɛno ano biribiara nim. Biribiara nim. Kasagyan a ayi ayi kasagyan a kala kabɔre ɛwe ne yɛ no ɛyɛ saa nneɛma nketenkete. Kabɔre hu baabi a ɔbɛbɛn wo na wakɔkyea wo, owura fie mu na ɔyɛ wei na ɔyɛ wei, ɛnyɛ sika bi na ɔde ma ɔmo but na ho keka ne human relationship ɛyɛ kama. Kama. Ɛno na ma ɔsan we ne bi mu sɛ wate ase. Hwɛ ne hɔ contest na amanfoɔ sɛ mu bɛyɛ den mu bɛyɛ den ba but ɔtwe mu koraa. Ɔtwe mu koraa. 90.7 sɛ wate FM. ase, ɔtwe mu brɛ wo ho ase, wohu nipa akyea no ka ho kɔ nipa mu. Ɛno na ti a New Town sɛ mmerɛ no Kwame ɔn. Though wiase obiara ne ne suban a ɔde ba asase so deɛ, but yɛtumi so sesa ma no yɛye. Yes. Because sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛpɛ position bi di a, hyɛ aseɛ no sesa nneɛma bi mu. Ɔho Kwame no, saa na Nyame de bɔɔ no. Ɔno yɛ incumbent, ɔlusu yɛ no ɛniw ta hɔ, but sɛ woayɛ ho adwene sɛ wobɛba for position bi di a, Oh, ɛnneɛ. hyɛ aseɛ sesa nneɛma mu. Wɔnoma bi a woyɛ dɛ woyɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔmpɛ nipa, but human ayi no wɔ fam kakra sɛ ate ase, unlike obi te sɛ Apiaku bi yɛ owi ne Apiaku bi yɛ obi a ɔno nso saa ohun nipa a nyɛ sika na ɔde ma no, but ɔbɛbɛn nipa, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ne nneɛma nketenkete nketenkete ne nyinaa ka ho. Kwaku Manu a ɛno anɔpɛ yi na meka ho asɛm yi, Kwaku Manu no, ɔyɛ obi a ɔyɛ popular wɔ New Town hɔ. Nti ne next ɛyi aba a ne mu oduru ɛka ɛyɛ ɛyi wɔn nipa six ne yɛ apia ɛyi ɛyi Kwaku Manu because ɔyɛ popular nhun na Nti Kwaku mini Manu sɛ nka saa nipa na maa nka Kwaku Manu bɛtumi anya opportunity afa afa ho akɔ. Kwaku Manu nso, ɔno na amanfoɔ ka sɛ ɔwɔ yi wei na ɔno Kwaku Manu, ɔno kɔpa asɛm ma Kwaku Manu bi amfi no. Ɔhu nsɛm a mokeka fa no bahwɛ Kwaku Manu vote ɔnyae. Ɛyɛ woyɛ popularity ne ka ho. Popularity ne ka ho. Ɔho ɛnyɛ biribiara. Ɔfa yɛ aboaten hwɛ Kokofu Brɛman Koase mese wo deɛ wopa fɛ hwan wode hwan na wode no kɔgyina hɔ. Ɔfɛ na no mehyia no wɔ ayi ɛno asɛ bɛ ɛno awia no mehyia no wɔ papa hɔ na ɔte hɔ nam sɛ, ah, ɔfa yɛ na obi a me koraa da bi a yɛka no mefrɛ no name, ɔno nso frɛ me name. Mese name na obi a yɛ moto ayi no abɛ ɔsɛ, ah, metu kwan koraa mɛba na mawene. Ɔso wɔ ni ha koraa ɔbɛba na ɔfrɛ no wawene sɛ wate ase. Ɔfɛ yɛ wɔte yɛ pɔpra amanfoɔ nim no, ɔkasa nipa ho, ɔyɛ ɔbrɛ ne ho ase ma nipa baabi a wobɛhunu na ɔwɔ. Nti ɔfa yɛ amoate hwan na wode ne kɔ a ɔno no wobɛkɔ akɔtu no ho. Nti ɛyɛ saa nneɛma nkete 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 nkete. Nti ɛyɛ me ho sɛ the last time no colleague ɛnso so twi mu saa ba me menim colleague deɛ nti a afei wankɔ sɛ sɛ ɔse ɔyɛ research bi na research no kyerɛ sɛ ɔnwene na ahwɛ wahwɛ yɛ na nkɔkɔ yɛ akɔlusu, but I tell you sɛ colleague kɔyɛ ankɔbɛwene. Oh, okay. I'm telling you sɛ colleague kɔyɛ ankɔbɛwene. Ɔn ɔno nso yɛ nipa bi a hɛ ɔpɛ biribi a sɛ wo so wɔnna fam na mu ntiatia no kɔ ɔbɛda fam. Ghanafoɔ nso so deɛ yɛhwɛ ano no. Ɔyɛ saa nkɔ type of nkɔfoɔ no bi. Ghanafoɔ deɛ yɛhwɛ ano no, ɔn wo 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 brɛ wo ho ase. Ghana ni hiani sɛbi ohiani wowɔ sika sɛn na kasa kyerɛ no rɔfrɔfo a ɛmfa ho no sika no ɔmmu. Ghanafoɔ yɛ suban no. But sɛ wobrɛ wo ho ase wobrɛ wo ho ase ma Ghana ketewa bi wɔn sɛ, oh, ohunu wa respect. Respect. Ebi obehunu biara. Respect ɛno ano no wɔbɛfɛ nipa no sisi a. Nti these are some of the things a assembly members na wɔn antimi anwene no ɛne wɔn a wɔn awene no, wɔn mfa nsua biribi, nsua deɛ mfiri saa nneɛma nkete. Wohu nipa, kyia nipa no ho. Ka kɔ hu nipa ho. Nyɛ sika na ɔde kɔma no. Wo sika yɛ sɛn? Asɛm ma nyɛ afei na ebetua ka. Wo sika yɛ sɛn? Kyia nipa, ka ho kɔ nipa ho. Nti a me so meka sɛ previous ne mentua ka. Nti this time round mu ayɛ dɛ sɛ ayi yɛwura bɛyɛ, His Excellency bɛyɛ wɔsɛ sɛ wɔbɛma biribi kakra, moto ne ade ade a nti. Moto no deɛ na ɛwɔ hɔ. Yes, ɛwɔ hɔ. Wɔbɛtua mo ka. Yes, adwuma yɛ because ɛyɛ paa sɛ wɔbɛtua mo ka because ɛdene sɛ assembly member, assembly man bɛtena kuro na. Sɛ anɔpa wotie news a Techiman presiding member na ɔse nka Excellency ɔnyɛ na kaa ketewa bi koraa ɔmfa kaa ketewa. Nka adwuma no nyinaa bɛboa because ne ntam kata ne sɛ wɔn sɛ wɔn adwuma no wɔn yɛ adwuma o, but wɔn adwuma no den o, adwuma wɔn adwuma no den paa, wɔn adwuma no den. Sɛ nka adwuma koraa nka yɛka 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 koraa nka ɛne kwan sɛ nka yɛkora kɔbɔ MP soboɔ sɛ ebi MP bɛyɛ kwan wɔ ase bɛyɛ sɛ wowɔ assembly member no, assembly man na sɛ nka wokɔ assembly meeting a wode yɛ dɛ wo lobby saa no ma no ma ade no yɛ dɛn ɛba ɔhunu baa sɛ biribiara de akɔ yɛato agya MP so, biribiara ato agya MP so. Ɛna assembly man fɔ bi koraa kɔ meeting no a ɔno kɔ koraa no ɔnkɔka hwee sɛ ɔtere hɔ ara na yɛapɔn no na yɛde aba fie adan akɔ assembly meeting aba ɔbɛduru so asɛ na